of Mansam no emo. Ejumako aya pass on hwe nkwansra ho ensem eso Ghana Tourism Authority no ne fa ye wo Western North Mansam ni mo no wonom edi World Tourism Day na onam so ede aduadua nua se wo se hwiyo so se no na wode ehye afifa no na nkoba se wo mo anye bibia nti se nua ni nyini no no de kaka wo ho se afimpiru ni aduonu miensa World Tourism Day no ekoso no wo mo nsa no adwuma ni nua na esisi ho no ene eyeda wiase atwasi wonom several tourism day na saa edayidra owiasa fa na nyina mu no obodahuru edefa kwansra adwuma no ho na afiwe World Tourism Day no titira na da so tourism and green investment na we no impanyifo ahwenhye obetumi de gu akoyema afimpinu ne adwasane mu SDG goals no betumi adwo ho ne senti impanyifo ba kwansra adwuma ne so atoye atifido mantam no mu ede wo mo ho hye adwumade mu a wo mo hye ase dwadwanua na abromo ne sentwerefo twetwenkomo no Regional Director Mike Kwimbi chiremu di ntia afiwe celebration no wo mo edwanua. The theme for this year's celebration is tourism and green investment. And tourism and green investment, by this theme we mean tourism investment that are strategized to with major focus on the people, on the environment, and then also on prosperity. So we want these three pillars to be achieved with our awareness exercise or effort. So we are leaving these trees here in this school to mark the day celebration in Western North. Enwachi kroma for mo se hwedwabo so enso kire mu se de kwansra dwuma no esifa ko mo mantam ne mo actually nko bi da bet mpanifo na omoda anono ma ade ne nya attractive in the sense road crowd be nam so de be kono kwan ne nya eya na me feel say me ko but on say te bia bi wona ko na wonim ho a ne ko ne be de nkakara but unyo obi na at least o de o ko de a me nim say come the makoye Kakum, that's Cape Coast. It was interesting, but I said, I mean, I'm instrument, I mean, for steps in